Asante mpanimfo bu baby say ye de hoho na chichiri kuro eti so obi mfra Asanteman mu oyeye hoho eti twase ye de chichiri ye kuro na so ade na Asante atwa ne ho etan abonfo ene wona enkan ye hu ahoho na de o chichiri kuro no omo na sese ye tan wo mo eti ye ne ye bo hyeso se uduru Ghana ha oman a oye ne ho se onim kasa oye ne ho se onim nyansa chen obi a eye Asanteman ye hu nimdifo chen obi a na so ye nim de dodo ni na achire no ye hwe se ye mofra ni na kasetia Obonohene na so senka buno nkrofo ne onkoda na kasetia Asantehene a nanka ebinom bede da afiase ehunu ewuo ni nsoriti ahodo pi tie yansi na me ka kire no me ye Asantini de hye akamam otumfo no ne kurom wo na me firi ana wo jimi ana me say me nyaama wo njimi me hene no ye bibi wo kurom wo yie na enipa kasa di twampoa domafo twampoa yenso atimi akabia twampoa so na amcho no na wo de otumfo wachimi ayese mi mo akwaba eba Skeleton Man TV. So, Skeleton Man TV, ana wushe. So, when your first timer, any abomodia, subscribe. Me a notification, so send you anytime. Bia, ye di video betumono. Won son sabe kan when ye bia share. Ushe bia, comment fa. Chire wa den efa video no ho bi share like video no na share. Amo bia so enye bi share. Be dasi bebre. Abusha Asanteman Abusha me say die Asanteman say emabunu no Asanteman emabunu no abusha oma eden oma sorry etia Asanteman emabunu ni bia omo ye asantefo no abusha fo oma sorry etia Asanteman abusha ehimfo na me say edienti so ana abusha fo oma sorry etia Asanteman abusha say die emabunu Asanteman mabunu ni binu abusha omo say Dormaahene anombeden ombe Dfend no mo amunim say Dormaahene Asante ntoko achese aye back and forth we aye Dormaahene ena ye den e sha ase se wo ye den wo kasa etia otumfo osetutu the second eno e ma achese aye enkofo bi nso a omo social media so no ebusua omo nso hyase se omo ye den omo didi otumfo atem eno ana ye hu se asantefo ni bi nso aye den asori ebi ne emrantie hene ebusua ono so ba out na oye den wo fire Dormaahene den ebusua dia koso no ana kyese sene empanyifo eka asem bi se dia oso entakrache no ana ebusuafo amanfo eni yeden esano dia oso entakrache ana enipa eyeden eni sano mo amunim se Asanteman eyedom Asanteman omo dom ankasa na sese no uba social media ne so akoye se obia eyeden obia epe followers eti bi obeye bia cheso obeyeden obenya followers no ebusua obeye entisa asantefo mabunu ya ebusua omayeden Oma tani omo ne asantefo ekon ewo social media ne so nebusua uhwa edienti anabusuafo omo tani a omo ne asantefo eyeden ekon ewo social media ne so followers a omo pe enti anase de Dormaahene eye no omo huni se eye adepa anu oye anase den because sa emabunu ya abusua omo tani a omo ne Asanteman ekon no ukohwe omu videos ebusua amanfo ebusa omu questions papa amanfo ebusa omu sa questions we say eye followers nti no omu yesa anase den na hefo so na ebusuafo meka omu ho asemu John Don ebusua John Don Twene Jonas Lukalike&Abronomah Oni the newest ebusua enipa asese wono so waye den wa sorry ejina asese no wo kasa etia asantefo ankasa sofo Abronomah ebusuafo sofo Abronomah modie mumienko video no mienko tie ensemu a omoka isi ye jamu se o man panyina wote so no Dormaahene ni nanim kopa bosia kwasea bebe na ode kwa kopa bosia
mukro mu kasa Jimmy ye ka o mu si twi na na twi brempon e na di twi ba so enwan o na ni twi ba so ye ja mu sisi asa mu koka twi na mu koje bosia mra kwasiafo enwonyam be na kuta ma mbetim de bosia bra ye mo ma Asante ni empemu we ni enko ye mfa Ghana nkobo sha asase ne so enne ade e koso enya ofe hwe ne ma papa e twaguo enya ofe ye de etumi akenten so ye wura piao duru UK also ye bema brabe ye bimiehwe enye na nkwa ne ye yo ye taaye age winsem wodi o haw wodi o tan hwe ya wakoma ne betuo o tan atese wo domafo mo mafefo mafe ne ye mafe ene Asantehene na mafe ne Asanteman mifiri Asantemam entimi Asanteni mifiri kura efre ho Asante agona na mani je ho so se me ya Asanteni enso ade bi koso na nsen a ema medi Asantefo ho yawo meka ho bi Asante mpanifo bu bebi se ye de hoho na chichiri kuru etise obi mfiri Asantemam a oye ye hoho etitwase ye de ni chichiri kuru na enso ade na Asante atwa ne ho etan abonofo ene wona enkan ye hu ahoho na de o chichiri kuru no omo na sese ye tan wo mo eti ye ne ye bo hyeso se uduru Ghana ha oman a oye ne ho se wonim kasa oye ne ho se wonim chen obia eye Asanteman ye hunim defo chen obia nanso yenim de dodo ni na akire no ye hwe se ye mofra ni na kasetia obono hene nanso senka buno nkrofo ne onkoda na kasetia Asantehene a nanka ebinum bede da afiase ehunu ewuo ni nsoriti ahodo pi eti de ye ede mfasode na eba na de oseye na eba Asantefo nkwada nokura semu ni yemi nto sebi na medwen se Asantefo nkwada ne Asantefo ye wontete echen abonofo nyina nanso mahunu se asem wenti abonofo nyansa doso chen Asantefo de Asantefo ye kasa huhuo nanso abonofo ye abadwemba hwese atenidie ne kasa fini kasa twitwi Asante kanina no abonofo ye kom anomuti omonka ho hwe omamene ejaw no ye kasa obi ye abadwemba no ye panyina odwene ko akira ye de ojaw ne otan ba ne suntutu otumi memene ojaw ne otan no na oye kom ye see the best way of answering a fool is to keep mute and silent Matias ye na magie di se de mpanyimfo kan ye no no krese ankure hunu ana edede na ahwene pade ye enkasa Asantefo ye ho se ye kutatumi ni ahone ne a eso bi mada nanso adama bamu bu ye ewa Asante ho eye da mehunu se na mede Asante hoho me ho saada na so na mehunu se ye kandifo ye otumfo edi Freemason hoho ne ho etema mebisa me ho se ene Asante tumi no efa he with all due respect na mo ka animonyam asembi ese ye pe obi de na dibesia ho na wani monyam eti animonyam a yede gibesia eye animonyam papa animonyam a ekanim eye animonyam pase na animonyam a yede gika twere konkron kro aka asembi o se the first shall be the last and the last shall be the first Asantefo akasa mana boroso ebonofo yikom do munyansa ehwedin on se me ya Asanteni nanso me ne me ama Asante enya adwene abonofo mo kama komantum yam na ya akasa yebu bebrebe nanso ehu ana pi ntimi nkasa teseme ehu na pi aye yikom ya Asantefo ye ne akanifo ne mu pi enya adwene ewo banta ne toma mento na ekoso no enye okon ne ba no ye ba no odo ese ye mpanifo ye taimochi nanso de ye yeti afoforo no emfa kwam ne mfata Asante amamre ne Asante abebusem no ye gidi Asante se ye de hoho ne chichiri kuru na na ye po hoho ne apo hoho ekontokwa yi emfata ye mre ya ho ase ye mre ya koma ase ye se ye so chen obi ahini ampa yate ase o mumpo agi atu ye so no intwase ye de ye tumi sisi enkuma na na anetwase ye de ye tumi no ene omotena odom eyamasembisa free me mofrase se me hunu panyini bi a owotumi na ode ne tumi ne sisi nkwada na ne tumi no wanya ene ne tumi ne kuta ne nti okasa wo ne boso te se de obi ante se ono a aya me rate mi homa no because onipa de seni wo ye dan ya nkwa be free unsa eda bi ebeba eti utumi bi ekuta o memfansi si obi emfa nka obi nhye utumi ne nti onkwada ne nanya no ekasetia opanyini kase a ne dibia te se wo ankasa wo dibia aya me hu Asante nkwada o mudidi atemsa aya me rate mi ho wo Asante akwada o opanyini a wo ntimi mpom me na himfie abobo no me hokora abrafo bebo o kasetia panyini o wa ho brase a o ne mmerantie bom tigatam esesa montin so wura ehye obra ne ho asema kuroman ne kuma temamufo ni na nya kwan ba ne nchen ode odo ene biako ye ohu ne ho tesemo a obra ne ho asede odom eka ba obia utumi kasetia sa opanyini no ewa abra utai panyini bi anarbobo no mpo
usuro mpo so befa ne kwana no nka wawupira saa panyin wo gye no di ata na chi ana panyin a wabere ne ho ase a waka dom na fam ne ho no watimi nya takyerema ebu na nimtia wonkwanhwa meka asem wewi a meka sabiem asante mrante ne asantefo a yedidi abonofo atam de keka ho bebre no mafutu se me asante ne pio asante agono na mefiri mafutu se me masem bisa ba ko me bisa mo ene se DNA eye na anadoko ekosra eye Dormaahene asantefo be di na tem ensra hwa okosra ne keke no kyese yaye ye hu nyansafo abtraso aboaso nenso ma me bisa wasem ba ko ye di yetumfo di ye di Asantehene di mesu me gine di because me Asanteni ma me bisa one question wo wote Asantemam wo do tumfo na Asante ahwo wo ho ache ma me bisa wasem bisa ba ko Asantehene tumi a wo Asantehene sika wo Asantehene agudie ni sikadwa ene ahunyade ahodo Asantehene wo no me bisa wo Asanteni a wotimi nka sisi a membu ani mtia menkasa Asantehene nyahwe be me bisa wo a wotimi nka wudidi atabne se emfa so be ne firi Asantehene so aba amawo ama obusua ho atono come and tell me one thing no membu Asantehene ni mtia me bisa question se emfa so wo wote Asantemam a wani abere wudi Dormaahene atem emfa so be ne firi Asantehene eso aba amawo efiri na himye ni tumi mu ni sika nim aba amawo a wanya so mfa so ene wobusua mu na mobu atom ye wo ni agye mo ho a ama mu gina saade ne so edi Dormaahene atem come and prove me of one thing. I am waiting for you. Listen, Muhammad Jimino, Muhammad Jimino. You want a pack, right? Oh, okay. I thought maybe you want a pack. Muhammad Jimino, Munteria make a chamono. Muhammad Jimino. Jimmy Tikwasiabi Dina was say, oh, Anna Dormaahene and your powerful say Asantehene. Dormaahene and your powerful in Chow say to listen. And the powerful no and the power no and this ain't connected to know. So na mem tell and Nadia no hey what have you done? What they say Nadia no yet. Adia why you benefit or citizens no mutu krumo no. The old ba mama pia na nanie pia wiase henie pia hwan nie no then why am o na my powerful and yet my talk ni Jimmy o no be gina na oh me a powerful chen Dormaahene say Jimmy ni jai otumfo we maka tro say you ukromu ho no ye ho yie mo anu ma Jimmy na mo say oh ayi me abunu ni na me na ntina me kasa ma Dormaahene no na Dormaahene abo me pa ask that man o ma me kapre simple abakro ma me bi o ma me just $1 o ma me bi mi hu no krada so what I say obi anu ma me kapre adwuma na me ye na etu acha adwuma me do Ghana fo na mabusuan fo nsu go ntina me ye say adwuma we o cause minti me ye selfishness minti min kaze me ye pese min kumnya mabedu abro kire wi o ma mo tin wura mu o mo be na me jom life no Dormaahene ma me kapre what did I make catch on I say Dormaahene o ma me kapre mo anu ma Jimmy no this your information Dormaahene ma me kapre ba ti nyanse na me catch no Dormaahene o ma me kapre ba of course heaven na mu na welcome to the paradise we are in the greatest city of all time New York City heaven na mu ni ti nyanse na me catch no me ye Asanteni de hye akamam otumfo no ne kuromo na me firi ana o Jimmy ana me say me nyama wo Jimmy me hene no ye bibi wo kuromo wo yie na enipa kasa di twampoa domafo twampoa yenso atimi aka bi atwampoa so na amcho no na wo de otumfo wa Jimmy ayese emu ye kawe kirewa otumfo wo muade ya chen aboa bia wo wiase o mu anu ma Jimmy na oh amema na omugu abro kire na omudi dimpanimfo ata mu muade me di oni mi bia oni me private life oni me life reality oni obeka kire wo I'm very respectful guy man otumfo and I'm person oja Jimmy no I'm person ye straight taxi bia even bia yellow listen to what I'm telling you. So na mchano otumfo no wa Jimmy esa aboa otumfo ade ni be 25 years ni o ontimi fa that's me ba kokuransi ne mpasua so ontimi sheda kruk se kim se
okay week we yi Kumase fo yen fa nkọ prapra Kumase na Kumase nye clean nye neat na yen so nipa ka se twampo enya mpo ani bi atwa wagimi esa aboa we mu nyina wo support o kan na Asante form twamo ano entwamo Asante fo na begina o na adidi otumfo atem o na adidi wan atem munya agimi no no otumfo onya bigger than nobody e okuruma onya bigger than me oye ahini na abeto no otumfo otese obi akokora o jimi me tia no just like that so na mcho taxi bi avenue bi alo ya mi sabroni ahini na abeto no ya susu no so onya bigger than obi a Joe Biden Trump ko twabo no dan se ke bo Trump tirimu tuo ono kura enye ono na kirese America no onye obi ahwi no emra kakere wa hihye no wajimi mra ne keke ena etia black people asan wa no kro bi pena boni tirimu tuo na wo tumfo me se kam wo kro ma ka kunkum nyina to atwene hu kwasiafo ne akufu ado aboa na ne 3% no obi na ekwadwagi no okire wa heaven nim forever wow na wanya Asanteni aboa bi aba begina wa otumfo no wadi na tem no Wan wadi na tem no munya agimi no taxi bi avenue bi alo yalo nso bi a wa bi ani akro yina da galam sis mi ani. Welcome to the paradise. You are in the greatest city of water, New York City. Tienyansi na make a chiro no obi ani ho abọ me pa Dormaahene mi hu ne da o ma me kapre ba adwuma na me yɛ no me dwene Ghana fo hunti na me yɛ sa adwuma no me do Ghana fo tuma tie da me ka chiro no esempo antietia nya fe na me kira wi otumfo agimi a wagimi me se otumfo ye woyɛ abirekire wagimi chen Ghana citizen bi o bia obetena akonya so 25 years yedi galam se unsuo untimi nka hwe mfa ho no hina boa be nie wai otumfo wagimi chen obantima hene na o seba ntima dwom ho no wagimi chen no wagimi chen o paramount chief from Moshawasini nyina wa hemfo nketo na mo Moshawasina ujimi no musu ya no wagimi chen o nyina wo ohina boa se na wanya kwase ampanyini bi ama na ba susu no otumfo den no oyamamu a den no oyamamu a yamamu susu no so menti ase den no oyamamu wanya hwe mamu otumfo eye disgrace to Asanteman kwasia oba ye ba okuromu efini kankan ne bola efini kankan ne bola ena jimi ko kanu kura na Obroni ne krama na nam heavy ni mo chere forever. Nyansa nkwa na ye adwuma. Welcome to the paradise. Taxi bi abi ni yellow nyami sabroni. Enka say straight up welcome to the paradise. Ohun nyansa na me ka kire. Nyansa nkwa na ye adwuma enka say straight up. Tie nyansa na me ka kire no. Otumfo agimi a na muntime nka na musura me meka ma mo. Meka ma Ghana fo. Wo obusia Enie Sofo Abronomah one Twene Jonas Lukalike John Don anabusuafo mote wo mon kanu edien na wo kafa omo nsemu yi ho comment section wono na kire wa adwen ahanum eye skeleton man TV me see a top for mo je de bebre wonti se we your first time mo ene bomodin subscribe me notification so click on no send you video bia ye di betumu no wonson sabe kan wonya bia hwe be dasi bebre